wo ebusuafo me mama akwa babiom e de ba wote ase sendwumedi so enne yeguso ehwe mebusem eduasa ba ko no mu ai enne ye wonchichemu nson no tichemu nson no e ma yehu se o say ma onnom na ne remfi ne hia na kai say oron kai na reho ebiem nyame nkronkro bo aye ne ente wasem ya se yenso ntimi enfanchira afoforo odofo bible no emu nsem se de tie nsen nyame nkronkro kasa enni ye kan a ye be kan ni biara na ye se de ye kan newspapers bi na no ye hu se verse 6 no na ka cho ye nse nia onam ose ye kwan so no sa nipa no a ode nyunwunu nso sie na akoma mu no sa nipa no ono ena onam ose ye kwan so sa nipa no ena otimi bro ode ne tinante oye ne ope but wa ene mia ye ni masafo urade ya fa ne se ye urade ne ye kraje nkwa ne de onyankopon na sema ya ti ase se enye ye chefa no se ye beto ensemo ntentan hallelujah na ntichemu nson na ka kire ye nse mane nom na ne refri ne mfre ne hia ese nia otesa no honam afem ankasa ne sika no otugu ai ohia beto ahye no so eno wo nchen a hohom fem nso no sa ni pei oye hieni ese nyame asem ene maya ye adefo ono no ma ye nyansa ono no ma ye nimude ono ene ye papa ye japa o provide edimaye ono ene ya hwehwe na sem ye hwemo a ye hu se de etie no ma ya ahode me yetimi efri tibie bia enhye na nyonyemu ono ene ye dwanhwefo pa no ono ene ye papa ahene mu hene ne mane yen odofo nti yere nto ensem ntentai na yere makwan se ensa ebema ya ye ehiafo ebisa kwan bia so no se wo buru se den anadufe ya ochina obesori no na eda so ewo empo bia no ha na akochen se dia na eti ansa na wo enom ensa no ebusuafo mma ye nhwe o se ma onnom ma ne remfi ne hia ai so bi ni Kristo a eniemo ye ni bebre wo ho a enhye da mfa kwan mu nti nipa no onnom nyina no onimu se ne gifo no hohomo afemu vrofeka so olake otosin ewo niema eye nyame mu niema mu nti onimu se eno ene betimi age no nti no bible wo hwema o hyenkrani ai ede na nipa no pese oye ogusu hyenkrani ai opese obura mane no onom so pese onom amane no onom so pese okose yemu a hyenkrani no onom ai obu yebe nti obekoso anom se dia Paul kan na adom no adolso nti yebekoso atena bone mu da bi eni se bible ka say yemfa nsama nea ehia no na nea owo atiti mu nso no yemfa ma no dia na okan asem ebi se ka chese konom na wotenti a menyi ni se no chese konom na emom eye abebu yemu bebre wa wutie me ame no kasa boniso ahodo bebre wo ne yetimo a onyankopon nam Yesu Kristo so eni na sama yetie so a twe yen aba nimu nti ama yen so yenya awofofro dia na ese yegine mu ebo mpaye edi ma omo a omunya awofofro omukosoara eto ensamo ntentan ye twa proverbs say ya eno ne ya futu a enen odema ne ba oyo hene ena yengina yehu say yenso ya hene mo hene nemma nti ye nto sa tibie yimo eba sa ye rebe fi ye ho eba sa nyame kasa kra ye nte
nti odofo ye nan ba ko ntimi engina wiase na ba ko nso nyina Kristo mu esese ne mienu nyina egina Kristo mu amonyame kasa kire ne ma ye nso so ye nyimu chefa onyankopon hira no nyokese ye hie biom a ye betoa so na ye de akwa kosi se ye beko mebusam eduasa ba ko na wie ye empem bebre se de ye ka no ye hya ase ya na ye hya ase fi edu no na yakasa we de kasa fa oba apa ho we enyo oba apa nko a bema pa enso ewo Proverbs chapter 31 nyame hya no nyokese ye besen hie biom medo wo bebre wo modi ane share like say Facebook a follow TikTok a follow YouTube and also subscribe na che na ofofro nso so embambe so ye nyankopon enhwe no hu se nyame oye na nadoye nso ewo hoda amen bye bye